Yada say yamwako baby Adom TV Badwam dwumade no so yada ni te kotegwa say ne nkwanshan sama wode adi kan de ama yede du so ne Badwam kase nsam na yede ba no ne todwa mu bi a wo betini school placement ye place wie no na enipa no dodo no anso wo nya baby enkoy ne abetodwa so hamu nchemu adi okono 90% de Safo ni nyina so anya baabi akọ eno ne nsem bi na no pay mede bro Adom TV Badwam kase a wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 uko YouTube search Adom TV Tube kwa adomonline.com nsem we ni bebre ka ho so ye de agu ho mede de afia amankwa tamaklo afia ni de miyentie se de nsem ni chiremu etie Yere said and 70 muno etie dia na suku asuafo BC fo no ebra no so se wo so ko suku na nsa no obeko suku no aban no na ye nhyehyɛ de obi ato suku na wo choose ye ne se wo qualify kwa de wo beto so wi akire na dodo no anso wonya baabi enkoi ne no na mpanifo de center aba won anya baabi ni nyina no eda no wo mo pe baabi de won mo to abeto dwa so ho mo twemu aduokono a ye nipa no de sese won so anya baabi akwa enche won so be hye won suku ase Adom TV kase etwaso yi like 90% of the issues na bani na ya resolve e dey amom it does almost 4,000 plus but me can say ya resolve 90% aside team na wo ha na ejuma ye wo team almost so e wo backlog chire almost solve issues ni nyina so aside hu ha jejeje issues ni nyina no the sound with team yakwa almost so hu ejuma so 90% of the issue ya amomo nanu joda ana wofonum eco resolution center eco pemwa sene womumanum ebenya eye placement ibi ebimu nso ko ho se yenye nsachiraye ema wo suku a womumanum efaye se womu edi omu be free eye day edi akọ boarding ene de ka ho no nso no de to awofo nanim se womu nka omakoma ento ne yem we say most of them no ya ni aka so say ye be free mo so go aye friend no aba ha no aba be hwe ba sesi ano check ano e free so eno ani so be cost na wa ye de wa hwe National President Dema persons with disability and on so Entrepreneurs and Business Association no one more equal Richard Ofey and a walker say yenuan master go di demo no yimu no do so do adwuma metimi aye no so betimi aye nti one more edit to just one sama hodo a one maka mpanifo ntie dia ne abato a da ye ni mo ye kwa akoto no wan hwa want to be one some Adom TV kase etwaso anyamo we bia no kavayen disables ase Ghana disability for ni oman ni mo nti ene Ghana disability entrepreneurs ye wo ha e catch the media no and the whole Ghana disability community no e say ye pa mo chew yesre wo mo omundwin enhu se ye kaman ne ho na ye mu bi nso ye niam bi beble especially the business sector oman bi adwen business sector ho tell na ye disabilities there yan so ye try see ye business ni bi no mu discourage ye ye try see ye business ni bi ye bi ni ho amate se ye sheda case budget we there is for the PWD entrepreneurs or development da Ghana bedrock budget I think say media say meboa muti say this year the budget I can say this budget no ya should allocate purposely for PWDs AABB and a PWDs the PWDs your development there's nothing like that omu draw budget tra enti ye pese actual government think to kokko chen say now so one buy a program on the 6 ye demonstration there tia omu ye nto abanso on just say new ye be kwachire ye be ye this ye be so organize demonstration physically the tennis at this omu kun yen ye mfetu ye nkra to ye nkra hwe bet ye be demonstrations national demonstration yanto akase no so Frank Tuni de ma NDC amanyoko John Dramani Mahama so se mampani abede e kire wo to Frank ama MPP amanyoko Dr. Mahmoud Baumia se woso betumi aye bibi no aboa ama mabuna ye adwuma pa dia napko adwumayefo akatua be abosome nkono die ni no ontua ma won so otumi tua de ne ye behunu ba bi a wokro se Frank Tuni a obetumi aboa ma adwuma aba omamo
Presidential candidate ma NDC amanyoko no John Dramani Mahama nto abo de ko ewo biakoye ewo T region wodi to manfo ewo enim se MPP presidential candidate Dr. Mahamadou Bawumia ensemo de ko tudwa se wodi niema ebegu akwam se ne mabunu no ebenye adwuma ye no o se ye ntro pa sesese wo hwe eye napkofo eka wo mo ede o ma wontimi enti o mo a nokra bi enim enada nkwa enti de na meka kire no obi a obe ancestral for monka nonte se opesi hu se nokre se obeba bepe adwuma mamabu na napkofo na omusu no a bosomo kono a omontua omoka no ontua omoka ne hu se ampa ne ne abre se obepe adwuma mamabu no na senia yebusa ne techima no a oka se onim se nursing trainees omunya umalawa no menim se we so obeka se na menim se dapkofo yentwe omunka wie MPP amanyoko Franka Tuni Dr. Mahmoud Bawumia saka sisudua biemo na kuafo abefo kwan ne nimdia ye de yakua no onkososo ono mo de beye adwuma na ono so aka sisudua so obeboa won wo sa kwan no so na boa ama sikasem mu totoye wo man Ghana mu no agira ne nan so. The number one priority of my government will be agriculture. The entire area say Ghana ye dudu ni nyai ye ikuafo. Over 60% of the population are farmers. Enti ikuafo ye Ghana so be ye. Ene uhwa me pese me fa Ghana ye sika ya honde ye nimdie ebeta ikuafo chi. Say the ye share say ye planting for food and jobs no ye pese ye toaso irrigation ye pese ye the agricultural enclaves so eba district bia enclaves bia ewo comparative advantage it me ye a particular crop no ye beboa omo. Dr. Alhaji Bawumia kasa ye mu no ehebo se onyakwanya eba bidiman so a obehwe akwanpa amanfo a wonum ewo atwemampo no a ebefo so atu fom agudie wa abra won sei nsuonsuo ene kwaye nhihye foforo so a mepese mede ba efa ye miners mu the mining industry ene mepese mede nhihye ba na ya boa small scale miners no mo etimi aye mining ne in a responsible manner. Enti yebe ma Geological Survey Authority fa omu maps ni nyina ba a kire yem bibia gold no wo so that you won't do trial and error to start with. Na ya shisha community mining schemes, na ya licensing miners no. Vice Presidential Candidate MPP amanyoko ye Dr. Matthew Opoku Prempeh ne wachire nsonsoye wo MPP ni NDC entem ono de ehunu ne se MPP amanyoko ne de mpuntu na esi wono mani so hu dawro no wo mo bo ne ba na NDC nso de atenie ene wo mo kase no eto so. Dr. Matthew Opoku Prempeh ebo Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Adom ama wono mapre wa fimpinu ene edunu nan abatu ne mu wo kasa wodua da so ye wo jama North Badwam pesua so wo bunu mantem mu no ene wodi tu dwa say for the plan 2 NDC and 2 NDC omo seat na 9 and one sia e bia wo 2 NDC and so na de 2 NDC ye yi ba ko be free ma obedi ti ya wo say to wo to aba MPP the corner and no dimension a contomra I say ye adwuma ko fa ko ya form wa ba adwuma obey MP ye musa NDC for the chadu we share no say o so dey way so NDC about them e wo ho say MP the best of the culture will say and that party ni na dey adu crew NDC who from put to be am kasa ya the baba no yo kwa kotokwa the baba no yo kwa I don't know NDC for go. Ofonse ayebi abato mpesi no so NDC amanyoko no ne wo pre wo mrahye bedwa akonwa eye Reverend Alfred Osepoku woni adehye bi ye wo achim abenase wo poyamantemu ese won mo bridge bi de adane ofidie o faso aboi o kwa sei e hadwenti mpenifo hwe NCC
deɛ metumi aka sɛ ɛyɛ ewu amena ɛna ɛsɛ wɔn yɛ betwa to ha ma yɛn wohwɛ nipa a ɛnam kwan yi so ɛne wɔn a ɛde kaa bɛwura bridge mu awuo nyame kwan n'anim ɛno nti ɛyɛ ade bɔne paa na wɔn ayɛ wɔ bridge yi so a ɛfiri saa bridge wɔn de wɔn nsa kan yɛpɛ na wɔn adwane ɛfiri bridge yi so saa akyemasa de hyɛ engu ɛwɔ ha ɛne nwi nipa ho kɔdwo pɔnkɔ bɛ nwi nipa ho ɔdwe ne position ho so ɔdwe nipa ho a ɛkɔntumi nyɛ saa nneɛma bɔne wɔ sɛ ɛnto ha wɔnkɔkɔ pɛn krantena tɛ sɛ driverfoɔ kɔ ano ne su tikyiw sɛ na wɔtwe atwa mu nsu atɔ saa na bɛduru bridge so na nsu ɛtae so na awerɛho ɛti wɔne a wɔmansia deɛ obiara nso egu ne yam ofiri ata Ivan Sebrim tinani odendi samanyoku na no ɛwɔ fo ase ayire bi abaton pɛso aso akyire mu a ensamso ye wokrum hono mu akato na bro na adwuri agumu no ɛdemanfo nkwa eto asane mu paa aban se sign eni nti amanuoma nyina ye de se sign enti last year ana almost started say omo ya kwan enti the NDC fo ye besi ye na saa na MPP fo so ye de ya besi na de kame na ekume kra ye saa bridge ya ye gina so yi kasa ahwease ewo bridge yi so ye maako enan dodo a epiraye wo fia na ya frɛw chairman behwe wo bridge no enti ya de a eya me dadwen se bridge di ase de atie bia no me su afrɛw mampani a ɔte so Mayenya no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pɛ ye de asiase da na ye wo dia emre ne adaje abribia wo de ma yenti ne mo mesa koso asrew safe ne de bonkrata no ba na fi online de no so account we de twen ye nche be si ma mienu miensa ya saba ya kwaba